so yɛn wuji di yɛ ɔbaa no de baa enti sɛ ɛkyerɛ sɛ ɛmaa no bɛba ɛmaa no wɔ hɔ temptation bɛfa wɔn so aba eti ɔsɛ bɛrima ɔhwɛ yi wɔte aseɛ ɛmaa no wɔn bɛba bebree awurade sɛ adiifo atofo bɛbɛ wi ase abɛdaadaa nipa bebree na deɛ ɔde bɛdaadaa nipa no bebree yusu mmaa ɛna wɔn de twe dɔm bebree yusu mmaa mmaa ɛtaa deɛ information si kɔ ebinom ɛyɛ ɛwɔ friends ɛyɛ ɛsɛ Aqua Bastronco about too much GH if you can stay so. When you ban na ama owusua eni na meji adjust ya na and sema esi wo manmu a edi se ye ka na yesi hu konya na ye chechire mu eno nti en maba munim eno ne de na busuafo maba yi na asem ne se osofu bi aba bonten abetche na dwen na Ghana him se ano season ye wo mu no the season of expose Honorable Kennedy Japan no agye wo chiam ya se odi enim expose asofo a wo mu di atro ewo oman mu na expose no so no enyo no nko a na eye chita edwuma no o invite guest mo ye asofo nketo mo ne asofo ka mo asem no edi dwuma pen ate se nsemesi enam so mo ntematete eno metena show ni so cheche wo mo ensem no na we na de koso ne asofo nketo anwuma mo ye mo so mo boa so mbeyi o masofo maso mo aseda eto ede akira mansan na sofo penyi bi aba bontem na sofo penyi asori odan no Calvary Church and idin ede very Reverend Dr. Peter Ofori na ne dia wo ka ne kire se asofo nketo no aba bontene ni titiriu Manase ene ebiem so no kakra Asian wo mo hwe mo yie pa ejuma na o mafato mo so mudi no mo nenam ha no afa ha no tifidie so no okasa ensema kese tese ensema hu asem no mo dan di ache wiasefo no wo mo hwe ye wo se ejuma no pa because se osofo na mo kom wasem no so no kware se no mo ka no se wo fi no mo di edijuma ene na ho behia se wo mo so mebo brapa ebra etene ebra no kware ebra ne sadia ahonhom no so entena se mo yengu o manim asesa wo mo so bedi o machia ta wo mo akosi se wo menya o mo so aketu enti so mo yesa adwuma na mo gidi se nyankopon na asom mo so me di se adwuma na no mo so o mo fatre ne yo enka ho na ebiem so no mo ndi nukware no mo mpe asofo a wo mo di nukware ewo gidi ana moto mu no mo show ma say as spiritual father se na be o mo so betima bo mo ewo mpa ibo biem because ahonhom mo akon de enye nipa erede ene de kom nti o mo yie pa na wo aka ne stand no start enkom hye eka ho na enkom che no de eka ho no kire se afi ba ku pentem no se Manase ene kakra Asian wo ma mobra pa no ma nya de waka ne nua susuanso se se owuo yare ensema te se unhu ase kire ebetimi esi wo mabra bom to mo hwe yie pa wo bebi a wo mujana na sa esem we ene de keka hunti ene ya to nsa ede afre Apostle Ajiman Prempe our dam the Bible Church of God 7 days what Tuba Junction Kaswa Pine so enu to be so for Monday bread ye twan wa ba ye ba ye de nkomo no ebe hyehyɛ so Oniadafo ahaye GH too much ena ohwe Malupi ene kase osofo Malupi me nhwe babia me nko babia too much GH wow na mo no fidie ne to ho na me subscribe kame ho yenkohwensem pa wo ho me da asema crowd busiafo mitaso emamo Aqua Bastronco ebiem Apostle Apostle biaboko oh nyankopon adumeye na so ho ye de ami ato me ho ye pa ana ma wusu a me maami o sara maami de me maami no eni da eni ti na me mani agye no eni se di mato ma ya ma ka maami eni mi mo na shia se ya okay eja yenko very Reverend Dr. Peter Ofori na se mo de abeto abonten eja ode ba abonten akwese enkom hye awo hye se afintem se Manase ene kakra Asian a ombeyi omasofu mpinifo eto netu the seat so no se omo bra omo bo onye bra pa anase wo manka se mo ndi nukware wa bra bom no mu ni hye sofo peni bi atese ono so ye nyame nipa nokure mu ase a owuo
yare ababo say ye betimi abo mo so sasi ma da beta bontu no wakoye nyame nipa wo so yo so free de na betimi aka fom yo usua me di nyame ni nda wase nyame nso nhirawo nyanko a ni adwuma efo nyina awurade mo ho ban na bibia ni dwumadi a mu die no enso aba amen enye kese awurade emamu ne makoma pe edi ahwefo nyina kwa awurade anim asɔre ma nyina ko nyankopɔn anim awurade mo mo ba me yere me ma nyina me da ase sima di ka se nyame nhirawo me ma just amen asum we say Reverend Peter very Ofori. Reverend Dr. Peter Ofori. Doctor okay eno aka sa asem no na ono aka sa asem no apaso obo wo mu hu ana ye me pese bisa no na obi ehunade eno oka se no kure se enya no kure no ono de wa kana asem na se duabo bi best ekire da achi ene nipa asen onyina ya obewu no eno ho de media me kutia enke hu yin answer so for no beka asem because Philippians chapter 1 verse 21 no say masia metima Kristo no owuo eye mfaso ye kwa ye ba nyina ade ehia ede ye faso ma nipa e owuo business e wa hyeguo usika wanya no bebrebe wa dan wonya de nyina anya enye onfaso de no no anamo nsia da ho mai onipa bia owuo ene ye mfaso mai because on a chabi abrabo nyina to wunya wu a owu re chi no wakobu akonta wo betre wiase dwumadi abedi ma awurade a che onyankopon ene ye onyankopon ko ase so enti so obi ya de e obi a okohunu nipa na kohunu se wo ye bibi e wo sumase e di se nyame adwuma anu aba out anu ameka media meka se wo bo ne dua enye yi you are who asem na obeka wo obi o kan kure bia wo bo ne dua enye yi untimi nkono Jesus nyankopon ko ane frɛ se ne kan Jesus ade ka Peter ne pon ko mu wuntam nanti se nukre ne ti na o ya ade ense fata no mu wabeyi obi se obi obi to so ndi nukre na so no mu aka se na no anabra bom no Jesus onyina ye ani 1 Corinthians chapter 10 verse 12 no awurade nam Paul so kan se de ye ni se ogina wo won hwe yi e no wan hwe ase won sa asem no asem no ye asem wo ehia ma Kristo ni sofo bia obi ogbo awurade din bia no hwe yi ena botro bojo enso enye wo ba ye nwuna no aye nwunu wo ba ye hia no aye hia so se no kure na wudi na wo ye nyame adwuma no e reveal crofo secret o expose among what dia hwo hu ye number 1 e ma asem ensa no sikani bire ensisie ahantan ene de akeka ho nyina ozo ye careful ho because Christo e di na chi no 1 John 2 verse 6 we say you see what any mo no onante sane ono so nante okay furthermore Paul also can 1 Corinthians 11 verse 1 and 2 no was mo nhwe mi nsua me say de me hwe Kristo mi sua no no edi Paul ni Peter mo no adwuma na no mo ye no mo jan o musu banka da ni nyina Paul say no obi a no ye kraka papa ewurade vire no no o sesan ne sika libra wonu before no no opema ni ade nyina o jai ite eno kwa won fama obeye ewurade adwuma kwa fa no wan ka oba bio Paul mo nyina Peter enso so no say ne yire kwa o ne tie so tia se enti wo gyina ho na wo expose obi wo yi obi ama so hu ni be no wo yi na ma no o ska obetimi akọ tubu aduro obetumi akọ ba bia aduro bi kese bia wo sika bia be gini bia obetumi atua awo ke atia wo unim za enti so ba wo ke atia wo na wo no o se wo hwe ho yie enti wo de ne mpaibọ nyame asem na wa yo ho kronkron ade amawurade na otamfo no pewa ne nsa nka ho
enti wo kasa no na wo hwe ho yie enti se reverend doctor no so kasa eye warning no de ma wo mu so wo ya dia hunu se wo ya no tenene konkon yem no kurediem anyesa ene onipa no obetumi kum obetumi yiwo firi obetumi sell because ebiana wo yire kwa na wo twempena sikani bi na shoma ensan na wo wie bi kwa na wi nyina ne namu ene ne yema bi ya mfata enti se ayi hwampo wo yi manase mboa manase ni kakra esien manase oni kakra esien ene eye sa adwuma no timi de mi to ombu se sa wo zu be din anko achi a o so wo ye wo hwe ho yi o so ogina yi ene Paul am ye won no de ye ni se ogina ho no won hwe no hu yi ene wan hwe ase because won hwe ye na nipa bi ko kan ho nsam no wo tumi bi e wo bonsam ho na wo ye kitoa bi e wo huhumu a obetuma eyiwo firi ho edana na metewase na opatese wo ne eye very reverend Dr. Peter Ofori ni eye adwen asem wo da beto apontin se meni ne ye adwen ekwan bi so kire se asem wo aka no ayesti se futuo no de ma wo so hu se wo ni opani bi eye sofudwuma yankopon adwuma ana wakohu ni secret bi o beboa enu aba bontin na obeka wo se be ye ne ya sofu ne be ne ya sa sofu no be ye ne ya be ha no sa ene me so ma kire no pa eti obetuma to e wo sunsumu agwadaba o obetuma to agwadaba aduro pa na otumi di ayewo na se wo Kristo wo mu na nyame ho ti mu dia e be de se obetumi nyawo oto ana abofo age atogu oto ana abofo age atogu eti no wo mo ye aduma no wo mo hwe ye nemum de wo mo ka de wo mo hu John 3:11 de yenim ene ye ka de ye hunu ene edi hu adanse edi so wo mo hunu na omahu say no kre ono wo hu ene onim say yampa no kre toro no ka dia ene won go so nka onsura kire ne say yankopon wo afa hwan ni betumi ni wodi asi eja wo kasa biem no so osade asefofo ka ho say the way a wo mo so aba bontin abeyi o maso foto no aside say wo mo bra pa no mo nyete se nyema etene sena asemba mo chi no tese demon na mo ne asofo ne eduma no be metia be hwe mo no aside that no saka esisu se wo mo empa asofo a wo mo tese wo manyi e wo nyamesumu na ebie mo so no mo kredidie mu edi no kre ede ma Nyankopon no mo mpa ye enta mo chi na so ye hwe manase ne kakra esi na experience o mo ne asofo nya no me nye hwe so o mepese o makose asofo asibiem o mpese o mo anga se nyina se asofo embo omobra okay na we openi su de futo we atete so mo mpa asofo empenifo a wo makodare onyame asem eni nyame no kwai die mu te so mo di so a wo masa che onyame sumu na mo mpo empa ye nta mo chi no na no no sentiment me nya cha se ye prophet na bebe mu anase den ohun se 1 Thessalonians 5:17 no awurade che se ma ye nyan pa boda so ohun empa boni e Kristofo ya kode 1 Peter 4:7 o si ade nyina awie ya ben enti mu mo adwene mo nte no mo ni na ho e ma mpai bo wo kin ka Bible na ba bia no empai bo Bible mfam mpai bo ni agoro Kristo be kire empai bo wono abo mpaye pa eye ne dwuma no kowie so to obi obedi na chi bia no ase otumi bo mpaye na wo bo mpaye no na ahwe ogina bia nso yi usuban no abrabo ese odi wia se esi oni so enti se osofu panino o ka bibi sa ese wo mu na nkasa hwe yie wo go pa spiritual father sesen manese wonya abofora ba kuno kan mpo friends kakra esien onu so nya abofora wo mu nyina men kase wo mu ye Kristofo ana anya sa wo mu ye Kristofo dia ese wo mu ye Kristo nyuma ese wo mu ye se Kristofo akom chenere mpaibo wo so wo kika sa nsam wo ya ese mpaibo etumi anya sa obonsam na ni abire o
otambo mo sam na nia be bubom eti wo abaye least mistake obegu oni mase I'm telling you ejaye she eye suffocate akaka esi na obeyi prophet Nigerian ne obeyi ne to ewo ne tu eso o kasa no o ka bibi se ono emu no oyo suffocate o sa atwempena ama ne mpena twemu kampo ne suffopeni etia ne mpena ne se on record video a onene have affair na no no onyina so fandi ni nwuma enti no me asem a esi wo muntem kra ma muntem atete eni ti utimi se eye nisu e wo no ho te se onu oyes of keto no hunu se ma o se obi fa ba onene wo empena twem na eye normal no to aba bontin abayi ni sofo eto ni enim se ye osofo a wo fa ba na se nipa ofo ba on ware na eye bone e wonyame enim na no then no betima ya fa ho because maybe not that's why twem na so sofo dia na okay meka geze geze no ai kakra bi no kakra isi se onu susu wa soro mu onu susu ye bi na onu su na say between a man and master we ye bi esa ye between na wa we mu nyina nipa nso di wo machi e man so ha dwuno egu asoro mu a wan hwe ya ohun the American say e na binimu ka say Nyankopon oba na obo ye no odi be kan ho no ko hunu yanko anye ebi kura so say oba no kofa abone baaye o kotie aduaba ni di ye na Adam so di bie ye no kure saade na so Adam so gidi meboa Adam wani wo so ni se nyame aka se aduaba no mamuni ade na o yire de baaye no gidi ye won kan je say wafi aduaba no Nyankopon ma ye woni se me ani etimi de wo wate aduaba de me ni o ka sem bi ama ana so ye den wugidi ye oba no de bai enti se e chense e man no be ba e man no ho temptation be fa wo mo so aba enti o so be ma o hwe what you say e man no wo meba bebre urade se di vo to fu be wi ase be da nipa bebre na de o be da nipa no bebre yusu ma e no mo de twe dom bebre yusu ma e ma ta eta de information is ko ebinum eye e friends e so eye adwuma o mo hihye na ma bi ahihye se bi obi yare a nifra na se apache o ma hihye ni ba bi onyare o na sofo no atue sika ma wo mo no ma hihye no mo de aba sori dem fake miracles no and so woni tumi bia woni he de o waye de rida dan nipa adwen kese a otamfo bonisam edi amano wo de ada dan nipa enti emanu no omo ne omo de da enti emanu omo no omo da emfa omo awurade se bema 1 Corinthians 7:1 o se Paul say de me twoma bremo no de me ka kire mo no eye ma onipa se omfa no wonka oba na adwoma monti obema bi enya ono ane yere na oba bi anso nya ono ane kun adenti eno wakwati asore wo yesofo na wo yere wo ware wo yere na chi wasisa asore ma no nyina ma no wo mu nyina wo do sofa wa wem efa na wo yam adwuma ena o sofo keto anso odi wachi ono no so awi bie ese wo mu no bonsema yi afiri wo ma dwene mu se sa adwuma mo ne de enya bone kura eni enka ho asem asore dem ena wo kwa asore bebre mu a I'm telling you say adwuma ho asem empnatwe ana se bone pa ye nka bone anim so hu edi wo ti asore dem won mu a wonu se empnatwe ni ade no de normal because say de ni ba bebre enanyire o mu kan say normal to date girl bi obi date boy bi ohun dating no ni nyina nso mu kwa asore ohun o mu tonwom kwa master won pna treble singer won pna bass singer won pna auto singer won pna what you say singing band o mu nyina che ho afa kwafo na che ho afa na so fo pe mu no to ho no wono no ne mpnafo be edu ene gu asore no na be ye dan ene members no nso
entwempra oh enti na me ka se urade ba asori bi wo ho no a congregation ye be say 5,000 2,000 ba ku kra ko heaven osofu le dika obokogem every say Matthew 15:14 urade say onifra ni chere ni fira ni kwan a wo mu nyina akota menam wo ti ase onifra ni chere wo fira ni wo mu kota menam enti wo cheche na de mani pa ni suban na mo de tia so de mo no ebe de ni ba ku mpanya kwan ko heaven enti urade say ni ma e wo sumu no e so mo ba obeji ni menyina so enti interview a yeyi dia me so mi kam di nyame asam na e kire so enti so so no tia so dem no ogbo otwempena enye nyame asafo eya bonsam asori yembra very reverend Peter na asem o kan ye so say abraba wo mo ebo no se ensen fata enu ene be ma enkofo a wo mu yi omoto no honhom edi ekire a wo mu ye te se wo mu no mu ye se adwuma ne be di wo mu echi enu ti na me kakra ye se na brabo ne ebesi dwama ye kan wasem ba ye se ye hye Bible mu ya chere bi say enyaten ana say embu aten na de aten na wugu no Matthew chapter 7 verse 1 ya san fa mbu nti wo wa ba bonten ebe chechem se wo sofo wo fam ma oye ma say wo so emu saye connection bi ma no e ma ni wa na wo sa so bi e recommend wo so wo mpena wo so ne da na wa ba bonten na enu no osofo ya sem no edi mu sa se onu no ka bibi se mamima Ezekiel chapter 18:21 down hwe se onu no odi ka kan so no wafiri ho and no expose no asem na esi won ne sofu peni ntem wasi wafiri ho nya kakra de na okay wasi wafiri ho ti mame kan firi Bible hu na ye nyina ye ntie ni Matthew 18:21-24 na obonefo nso sa wasan firi ne boni a waye nyina mu no odi mahede enyina nso ye atemude ne ade tenene ade a enkwa na obenya omu ne mrato ade a oyo ye nyina no won kai manu bio ne tenene a waye no mu na obenya nkwa verse 23 say penam me pe obonifo owuo awurade yankopon asem nie enye se osan firi ne kwan so na onya nkwa na me pe nanso se wotrene ni san firi ne tenene ehu koye abusudie ne achiwade nyina a obonefo ayo a obenya nkwa na ne tenene a oyo ye nyina no won kai ne fum a wafum ene ne boni a waye no emu na obenya nkwa obenya owuo hwe wose obi di boni no safri ni boni a waye no na me won pese ni boni obi abewu ni boni mu ene o kan so me awurade pere me pe obonifo owuo dabi opese ni pa nyina be sacha edi so obi akoboni mu aye boni na ya manache no asacha na de no ofiri mu ni wo so onya bi o mo pam kan boni a onya me so odi ache no edi kakra no o ma pam aka o mo boni so ai kakra no mi tie no bi awo na tu me shada me tena si tie no wo se wono kra ne kofre ma o pam akra de man ne ai ne sofo pani no wo di ase ono so won pena ne bi e wa so ndum ono mo kan so ti ase ne se de wo se wo firi mu asesa e ne Bible se wo nipa bi awo sa atebia no wo sumu ne se boni a wudi anyina wujai mu na paika wo pa wo boni mu kan na sa charge na nko hu bi ewa awurade se enkwa na obenya eto ode no boni acha di kakra no awurade e di acha no se no kure se wo so wo jai dia ode are ode acha no ensa so wo fa girl kura o peso o fa girl dia o peso no ba da onko ye no ho ade onko hu sa wo ba akoro na busiafo no onye no ho ade no mane o ma ye ne yene se Paul kan se dwama monti be ma bi anya o yere o ba bi anso nya wukunu o 1 Corinthians chapter 7 1 and 2 ho so ti ase enti wonu de o film enti o right so o kan e o kan so anya mi kira na chi nya me de o peni so obi akɔhye sumu wuye sumu ade no awurade adom wadom ho na o be hunu han no na o pam kan onyame pewu nipa na sem che obi a ne de o ye kata sumu mu aso no sa so mo na o mo ye sa no o mo ma bontina me kasa de o mo ye no
say ni de Canada Japan honorable kan nyina eh no kore eti opagano po achew ye gba no bo ne ncha no a no say de o kika no de ni sofo ketwa kan ahunu edi ba bonten na mo no me pekwan bi so se bia maybe obechine kunu no say no a still ha na ne bo ne da so tin so o di ase aha na ne bo ne da so di na chi ene de wo wu a wo wu no bo ne because ayi ni sofo ketwa ne ka say mere bi ko friend no ko asore dem o mo lo ko asore dan o de no ko share office wa asore dem wo samu sa lo ko ayi office wo ama onu sofo aka no wo o say o mo buru no o ti telephone kra so o de hwe say no na is o nya nu hu o so ni secret no exposing na wo ye no o yi ne to no eye ne ya etu o pekwan bi nyame nko ase dia according to words na o di pie no na sem na no ka kire wiase no eje senko nyame na boa no ko be kunu obi apim na kuma ye obo e se me ka kire mu bi se obi o hon ma bonsam so ni mo obonsam wo yi o dia onipa fa baburo e hye ne yam obi o ho fa baburo mu nsam nyina ye papa no fa wura ne yam na fa san na fa wura ne to ne nkoda ne yam obaba modina koto afaduro wu ma faduro ejaje wo kire mi wu ma faduro afaduro ya yi pegging aduro ya no ma ya se o yam atimu ne ade a wo na ayi ma yam ra ye free no obi ba ko to bia ko toilet ya yi ni nyina to ogu baburo no cheche nyame asam wo mpe enti wo mpe se tena ni mu enti obi ho a wo mpe kona enti wo ya ne yiram de obeya no beye so enti de abrantia no keka no me de metanachi edim pabon etanachi pa wanye no nkoso ye koso no wa babontin abeka di wehu efa osofu peniu esai mentem wase bi esi omutem wa babontin abeka na no se wa babontin abeka na nti na no chese wa pemu aka obone no because me no otu eja se me osofu ketwa na me no nenam de bia dade o ye bia me no nenam no ya ade ho na baku bi ade o ya ma anto asuma ma minti na me no mutem atete na do akotena bebi e kan wasama na enu no chese me maka me bone ana show so utie Ezekiel 18:21 am quote you no se obonefo o sanfi ni bone wa ye nyinam no ba urade nkyɛn be di ebe ye de etena urade se obegye ne nkwa wo ti ase wo mu abrantia mitie ni bio wo se san tuban no no mo de ti ho no wo firim wo jai onya bio na se de sofo panini si ye no ayese odi nyame ni mutwitwiri fo odi vu anya sa na first no o ti first no onim se de o mo se wo ye no eye bone na fe de wo hu ene wo jai edi wo so wo jai o wo jai no wo jai ne 100% wo film edi ama se sofo panini no tata ya wo nyana odi ne ba kwa mbone so enu na enye so edi on koso wasachira de a won make sure say wasisa won nyine no ho enye nyame adwuma ni na apostle uni se meyo de batani pa ho wasisa waka obedwem apemu aka ne bone mayewe na se den a wapemu aka ewe no obi ati ba won kwa so na wote se wo ko se na wo beyi ni a ejina wa wo so enti meyo won nipa ho no ebeti ba ne se asemi besi na ne meyo abeto dabiem na no no atanfo epe na ekunu no meti begina so e de nya nana emreye se nipa de emre e den a waka se mi ndi atrobim mi se nipa bi ta ka se nipa de yenye de nipa de yenye de be ye boni na mbese menka so sa mentality no enye wadwene se mi ye nipa nti e den a me ye boni emfa dwene no besram awefo ne tiefo mo mi emfa nsi adwene mi se ye nhyada mfa sa de ni nhye yetirim se ye nipa ye mre e den he be ye boni nipa de yenye den a be ye boni na ya dom bi no obi Kristo di be dom ye na ebi nzu ka se nipa de otene ni bi ani asase so e de urade ya dom no de be dom ye e se ye nyina ye ntere ye nye papa so baba burusu se wo ba wo Matthew 25 verse 42 to 46 no
emuna no wo kire nipa wo mo adoye me yare da hospital wo ko hwe me afiase wo be hwe me wo ye mi say wo bo no pa no no say atrenefo wo be hyerɛn wo Nyankopɔn ahini eni Kristo ba nto onya atrenefo wo asase so wonya wo ma nkonkron hye wo ma wo asase so eni say ne nyina ya nkɔ ha bi wo nkɔ bi na me so nkɔ bi eni wa wo hwe me so nkɔ bi because bɔne ba tanipa ho enipa ye de be ye bɔne ana ne boa eni say nya betuma ye bɔne no wa mre so wo Genesis chapter 6 verse 1 going ekosi 9 no in chapter 7 no sinya me di isuo sie wiase wo sha se wo say na mema no hunu maba wa no ma wo that time say mo hu ye fe na obia eware obia na se ne opɛ wo ware obia se ne opa means wo nya no ho ade e ye mpena twen wo hu and course wo no verse 5 no ekosi 9 no say Awurade Nyankopɔn hu se nipa bɔne ɛdɔɔso pii wɔ asase so na nipa kuma mu adwene ɛyɛ bɔne nko da bia te Awurade Nyankopɔn nu hu sɛ obo nipa ne yɛ ne ya ɛwɔ na kuma mu te Awurade ka sɛ mɛbɛ nipa mɛsɛ nipa ya mabɔ ɔmɔ ku asase so nyina ato agu edi no wɔ mmerɛ so no na no wɔ deɛ wɔ se wonya adom ɛwɔ Awurade anim na no wɔ yɛ nipa tenene tie ni yo no wa ye unipatin ne wo ye pe e wo ne bre so oni pam enti otumi ne Nyankopɔn nante abɔnefuo bebre ho no wonya obi a ono de no wa den wotene okay enti Awurade Yesu ba no enye die near by hook or crook eye automatic obenya wo mo so ayetene aye soro no eye edi no krama no mumi yemfa nhye adwene mu se nipa adom no de bedo nipa de bone de senya den a onipa abaye bone a enti no obo apa se oye Adam asini Adam nana enti Adam nana no nti obaye bone we Adam nana we Adam ba ananse oye Kristo ba Kristo be che tene abrabo ene kronkron ye why don't you follow Christ was it First John 2 says what say said ya obi a o si o te Kristo mu na o ye Kristo ni no onanti se de Kristo nanti na ba ko hia power ha First John mamin kai First John chapter 3 verse 8 to 10 Awurade say de o ye bone no tieni o ofiri bonsam na bonsam no ofiri fitiase eye bone enu ntine Nyankopɔn ba no ba se obesei obonsam nyuma so na verse 9 no mamin kan kyerɛw verse 9 say na obiara wo Nyankopɔn wo no onya bone efiri se na ba atinimu na ontumi nya bone efiri se na ba atinimu na ontumi nya bone obi a Nyankopɔn wo no tienie pa efiri se Nyankopɔn no wo no we mu na Nyankopɔn ma ene obonsam ma eda adie we mu na Onyankopɔn ma ene bonsam ma eda adie to wonu se obi ekuso ye bone empratwe adwamamo krofo yire wi sigire ensan apobo esisie krono ene abosomsom ne ade a Nyankopɔn asɛm kyerɛ yɛ sɛ nipa no wo ye bonsam ba bonsamba ani obi a ye bone san ba bone kan eno First John 5:18 no o se yenimi se obi a Nyankopɔn aworo no onye bone na die Nyankopɔn aworo no o hwe no ho so no bonsam no antimi ya nka no na ada no so tia se eda mate wase eda ye de common is na nsa na no se ano edi aba osofo no asema na wo ka kire obo no o de na medie kwan so ede ashom say so mo abrabo ni nye yi a afintemu no asem betimi esi elu nti manase ne kakra esen efuto ben e na odebe mom yo ozua bida se pa emi san shira wi on se bibi betimi esi o mo abrabo ni ate no me de me nko ari a asem no kan me ne nya adwene ediye no hwe aniema asofo ebinum ayeye no Ghana ha no enye obi akohunu
na so kan tanechi from babo buan na nkro bi ho no empia bonten na o ko professor ebia bibi be ye wo mo no manya ene de senya wo case o sofo bia no bompa ebu a wonu asofo se o kan kure eni me husmas no epie because onyankopon ka Matthew 10:26 Papa Jesus say eniema biara de so akata no eso be bie de wo sum e be ba han mu obenam nipa so no amane sa nyama ni nyina so ayede apie oh yes Papa Jesus nam nipa so no mama ni nyina apie Malachi 2 no 7 to 9 no wo say asofo no say ya no kura nimidie ni hwehwe emra firi yanum efiri asafo wurade bofo no yen nanso asofo no bie efiri kwan no so amane o mama nipa bebere sunti mra no enti wurade se meso mama wo mani mo gu ase no ma sewo e wasasi so mama wo mani mo gu ase e wo nipa nyina anim ene o ma na anim ene no aduru ho na eye dwuma enti yanyine ho mo mpan na nyankopon ema enema e wo suma se e se na dwuma no wo se se nyamedwuma wo se nyankopon aka se wo mo ye de sa nyama no e se na dwuma ye de nyankopon dum twitwiri form se de onam Paul so kan no Romans chapter 2 23 and 24 no se ye de nyankopon dum twitwiri form e se nyamedwuma enti se wo ga se wo ye sofo kura wo ye sofo a ya na ene enheda nyefe papa na nipa mu say we are suffer because asofo na sem na ye deja na ni nyina so ni fare by the oye sa de no ama sofo no aye sa nyina aye Satan wona ye architect e wo aniema hu na e koso a wo mu ye nyina won he is the architect of it won wa draw plan no wa ye ni nyina egu no ene opeso de gu Yankopon ni mase ene nyame so so obama ne nkrofo no eni mogu ase edi so obi ye bibi sa de na se apie na ye nyina ye hunu de be ye so hu na Yankopon dwuma koso ya eye pa so etu omo nyina mu na nukura bi o de ohunu bia ayi sa ni pe ya wo kan se de ye honorable Canada Japan ya oye omuso onya sofo enso dwuma o ye no is more than osofo bia o tigana chaje ni ba de wuhuru dia pa de pian enokure de hu hia enokure hu hia na muso pesa mo kan okure ya kan okure na mu di yaten Ewusafo Apostle fa number no etudwa yo mi da se de me ka twa to se obi a ba hunu nokure bia de ekosu osuma se ya se nyame adwuma bia fa bra bonten ensuro Yankopon wa fa wana betimi no odi asie Romans 8:31 kasa asa no enti mo me nyina ma Kristo se Yankopon ni mo nyam awo nokurem me dama se atiefo ahwefo me number nie 0544 262614 0544 262614 02070 200 11 020 70 200 11 me dama se nyame sha obi biara otie no hwe en wo Yesu di Apostle nyame ensha on so Ewusafo Sumagh ewo Instagram obetimi aflyen ewo ye IG page at @sumagh_. Medin edina na ama obusu a share video we ema adofo ebusuafo bibia obon bia no momo so and subscribe to Sumagh. It's as a ye ye wonyama pa bebre ede emamo Mene Apostle Ajiman Prempre awoda the Bible Church of God 7 days onam kaso akwan no so Tuba Junction wonoma edo wo eno tihye ne chi akwan aha nam de besi that's ne ebesan edin hyemu biem makramo the major prophet kum chacha on say me catch was say bomoden na hwe too much GH on say me kan ye nyene bonne pa na kase epe wo wi ase ya asonde nti na Adam wo hu nyame ye no nyame no wo hu ne ma bi a wo hwehwehwehwe e wo other place ne ade kat won na bomoden na be hwe too much GH be hwe na subscribe bomoden o be hwe pe na wa ye subscribe o subscribe subscribe na subscribe na o subscribe a na wo benya ne ma pe a wo pe ne ma papa a wo pe ahwe nyame hira na